Wana ye kwansen foforo mu ahyenkafo ne akwantufo ya wonom efri Akwasiho Suminakese no sese de wo mu akodi nsenseme pa na Akwasiho no wo fa sikam ru akọ aduhima na afi Motorists Suminakese na wo kire mu a wo mo so akwan enye kra antisabre no enema wo mu dua no nkuro ne mu nyina no ntibi makro kase mu ema akuafo nya wo mbre so mfa so nti wo stress mpanifo ema ye wo akwan ma wo no Akwasiho Suminakese kwantempon sese akoyo wu amana ama ahyenkafo ene akwantufo ye adwadifo nso eka ho bi Adom Kasee amane boni Akwasi dwamana ne ahyenkafo adwadifo ne wo mu etu kwan etwetwe nkomo ene odi tu dwa sesan kwan ne nya enyenti otibi kwaka techemu a onema a wo kwa akoton no esei ewo kwan so odi adesre etso oswafa wo hwekua yensam so no anso emrahye wa betifi abaton pesu aso Brian ya we champion enim sada Roma onfa contractor wo de sa contract de ma no emra site biem no maye adwuma ma wo mu in fact sa ye kwan yi ye pre osupa nya agro de bia de hiansenso be si sa ye be kasa ye kai se a na esese no kwenya mi hotel wani pa de ya nu enwo so ye to aba ade kire se na aba na ya to na ya mpanifo no maboa na emre santin o maka ho asema ka ya mpisu so na bobra na champion otu ani hwe ase na yi ni wabe bia wa so be portrait famous de be wa ha se no ofa ye fraduma ba ne ye ne ye no kra beda kra yintimi no kre ye kwa se so to pa dia Kabia and Jimmy from and then they will put the cast after a passing I have a cow high as the question. I got the full could be in Anna. Yes, slow warm. And I'm more than and my say, do say you're out. A jadiphobia, or Tom Quadu and Sonny Adom Kasee at a trace sound comoy. I wouldn't finish to rap for Bopon. At the fast and see I make a say, come in, Mabeka or Duca, the Crammy amount. Just slap by an MP or her on a bobber champo, yes, Sreno, and go to guess and on there can be a woman. Why? That one intimidate me, yes, I am, man, but not to me, minute to do. And then I say, I'm okay. Yeah, diet. About this house on the